Time mo be akwa ba Ediba Collins TV aso. Sanya mo amu nyina mo nim se Collins TV asenya ye ene de ma yebusua no. Ye wo April month mu achem asane Eastern region. Ahono mo na eri yan nnwuma e wo hono mo. Na eye bosumi a etwam akono. E di kan betu mo ni ma se di foni bi beto. The social media platform ne so say eye school a enka kan tete no e wo hono mo eye Roman middle na e wo ho e wo achem asane no. Eye NDC any MP Oma besi eye clinic e de esi school no animu na so clinic na besi na yi no kan sen abadwuma efo bia no anya dan emamu me kire adokitafo ene anesefo a omo hwe ayaresa no obi no hono mo abamu ana empo no obi a oyare kra entumi so emma ha no museye na ye betu mo animu ena mo nso mo de mo comment e baaye na yesenya ne tie bia mu ese NDC Alex Inkum oye mantem soafo e wa hanom ne MP George Kwame Abuaje won mo twaniti a efren Oluwa no enne ye mo de atu ye nim se Collins TV ye nwuma pa ye di enti no omo fra yen ene yakasa sa clinic ya esimechiri ya meka ho asemi clinic no sika ye mampani anase aban Adema constituency bia 1 million per constituency say wo mu fa eni dwuma no enu bi na wo no mu ede ye wei na empokra no sika ne san ye ema ono mu yi o mu botom sika esan de support ye senka o mu betimi awie nanso ebesi na ya me no ka sei no emoa ni fere be ebiem emfa emba esan say ese utwe hunu nua ya pa de sa enti no omu de mu san ro botom na esi fom di Roma na esi from esan sasian omayimu ayeden esan se COVID-19 ya de ne kwa babebo mu ntino sanka ya rani ni hono mu podi aka meka se bia enka besi ne nkomo wie dwumeya omudi edan ni de omawie nanso aka equipment a eye adokitafo ene anesefo no de be hwe ayarefo no yare no eno ho ena aka hospital na clinic ya almost edema community no 1 million per constituency eye aban edema ye se wonu mo enfendi dwuma pa ewo oman ni mo no enu bi na omo yi ya omo de ye anase enu no mo yusu ye edi si sa clinic edema aseneman ene ne mpotemu na empokra ne sikana wonum ede ba ne sikana nso ema wonum santu mu botomu yom botomu sika esan ede boaye nanso impanyine se otwe na wanya bia hyema ekire wo betwe bia mu ensa emma ne sa enti no clinic ne de omosi edi ewie na mum aka equipment me kire eniema adokitafo ne anesefo ne hinya omodi beye adwuma no eno na mprempren aka omodi eba beye adwuma me kire clinic ya ewo mensa benkum so yi na meka ho asem wa wo hwe fom a otimi se clinic no ehu afu yie pa enwura ene ediafo sani efin moaja nan basa je nya ne tia krampo se dra na dro enkrofot me betena ho no moye nema bia ensefata be no de hu hia ye na mu nye hu ya titiri pa clinic na yesi esi ho no because epanyi se edan se ho no na hu fesuo no efepa ba se nipa enimu a ebeto de bi na hu fesuo no atofom anase enimu aguase empanyini se ade wo fia oje ne sa entini ye empini de si omabom homoden pa bebre omandi oman no aboro ba kokora se ye empi bia ko beka se 1 million per constituency de se sky wo mu so senki yedi anase ye de jensu ye de ya ade bia beboa yen da bi omode omobade ma aseneman ene ne mpotemu aseneman so across constituency omabade amajen ne sa enti no omode sesekai etimi yesa ejapade ede mam oman no se ne be oman no so ebetumpon ne besenya ne tumapade efira na wei omotwe a emmabie sa wo kokda dem ho no mo na wo kokosha fine enya dwuma tv bu na ni pre OPD ankrofot na se asana adokitafo na nurse fo no afre omo akwa check omo no me say sa wo de wani koshwe hu a ene na etwabui OPD ho no mo no canopy tent ne yabo na tent na yabo ne kwampo no yi na butuhwe ne kwampo na atete
a oti ase a ewia san hyew yɛmfa ne so obi anya malaria na sɛ ɔkɔ hɔ no ɔkɔ clinic no makakɔgya yɛhwɛ na ɔkɔ awia ne asan na akɔkɔtena saa OPD hɔ no mu na awia yi hye na ɔhwɛ dɛ ne bɛba malaria ne fever ne bɛdi afra wɔn mo toilet basa he toilet yi hwɛ toilet wa hwɛ toilet a nkrɔfo kɔsoɔ hwɛ urina baby ɛdwo nso apopɔ bibire fia ayɛ dwo nso hɔ no mu epu ofori nsuo ne yɛsimu yi hwɛ baby a ka ne sɛn folder nkrɔfo folder egu na hwɛ baby a kamarama fato omi yɛ na menkyerɛ wɔn wa hwɛ biaye a me kyerɛ simple wei ceiling na OPD bia folder gu na hwɛ de wi a hɔ no matete fa nsu tobre mu ne we na nsu yi sone na egu nkrɔfo folder so ne nyina ɛka ɛne yɛbɔ aban no enti Collins TV wei yɛbama Collins TV Collins Humanitarian Consult say adɔfo a sebio mu nsɛm wɔ bie wei ɛnyɛ ɔhyɛ ɛna Collins Humanitarian Consult yɛhyɛ mo na mmom no adesrɛdeɛ ɛne yɛde atum animu sɛmo nso mɔbɛboa asɛne man so across the constituency mu a sebio bi wɔ mo nsɛm a munni ɔman yi mu mpo mu wɔ ɔman mu bi wɔ mo nsɛm anasa mu a munni yɛn pɛsoa so ha no mu sɛ ya mu wɔ pepa ɛne ɔdɔ ɛne ahofama sɛ mo bɛboa no Nyankopɔn ɔnhyira mo na ne yɛka ne sɛ mo mɛboa na equipment a aka no yɛntumi ɛmfa ɛnkɔkɔgu mu sɛnea ɛbɛyɛ adɔkitafoɔ ɛne anɛɛsefoɔ no nso ɛbɛtumi aba hɔ nom abɛyɛ adwuma abɛsa yareɛ ama mo nso mo nnwumadi a ɔmo di no amanfoɔ anasafoforɔ ahunu sɛ ɔmo di nnwuma pa ɛwɔ ɔman yi emuom Efisa metimi aka sesebio sa wo won pempa na se yare kitwa bi bo abetimi afu plane yesede mo sa mo beboa yen na yenso kakra bia mo de bebia no yenso ye bebidi ye ni bebutu nsuo mu na yakokoto equipment no ana se de equipment na aka no nyina no ewa begu ho no mu wa show hwehwe kekekekeke kan se bia megina hwe bebi ye di nduro egu cardboard ye di nduro gu mu pa enesi ho no mu yi odofo asefem arewo uko obi ma so anya saneti o obi krat mi ji ne ho makeke se mesi me de niam ase aba begum enti mo nkotena mu na mo fa nya dwuma ni nyina ye Nyankopon insura ni bia Bible say Onyankopon insura ne mani pa yodefo bradwuma de ye mfa bi nka ho me ka se nyina ni nyina ye obradwuma ni bia na meye no yesira mo kakra e wo mo nsamo mo mwa ye se ne be ya oman ebetimi etumpon ye DC ene ye MP Erade nhyamo dodo Erade nhyamo mo Nyankopon so adwuma na maje no ni nipa beya na waje no ye mama mo ye boye mu ase edema mo ne wo beya na maje no ne wo beya na maye no na ye sere Nyankopon se ye DC okun a eda wanimu Nyankopon ema wo ntwa okun no okun a eda wanimu no Nyankopon ema wo ntwa esan se nyuma pa wo je ene ne wudi egu akwan ma wo so a wo ba baye no eboro adwene ene ensiase so yesire nyame se nia eda wanimu na wo ye no Onyankopon ema wo mu ahoden na o ma wo mu esan se wajade bo Kwame Aboaje ono nso bata won ho akese moyen kabom a mo jade ade aboa asene man so across the constituency yekase Nyankopon onhwa mo bebre na emomo no yese obebi otofo bo na ho hia ne bebre ane sede ne de tum animum wow hwe ceiling are hosem me ko hospital ko same ho yare afe ne mekọ fadi abakra de emu asefem ahwa biaye ahwa bebia ayi o yire kwa awo so ahwa bebia woda enye fe awerehosem yesere mo pa wa ahwa emergency room oh my Ghana emergency room hwe emergency room pa wa OPD obi emergency pa emergency room pa ni Ghana debi akaye kakra wa hwe bebia folder eguo bebia folder wa hwe benchi bebia folder gu
baby a bench si a che say lie by liar na wo kodu lie so a kwatena bench so e bench ne kwampo na nya hygienic hygienic ba kokra enye hygienic enye fine kra a che so be consulting room ho no mu before ansa na no e ho time pasa fin na mpepesi na edia voice na because omo ni space am betin aka say bia e ho be occupied there be wa hwe fine hwe fine baby a nanom kwakowo a omokowo are hosem abofono yesramo wate yesramo na onyonko da ene woda he wiase ompanifo se ewo yen ene ewo me no ense wo enti ne ewo me no na ewo me no mie no eno esi ye hweso yie na be ye dia febo wa hwe ahometo ceiling papa no ofori so ne omu epu ne wo mu nso to so ne saa baba fridge I didn't know shem 1999 fitting 1999 ton ena fridge is so enya adwuma ba kokra enya adwuma ba se wa hwe o hwe sefem areho enya hygienic wa hwe biaye a obi kwakwaje ayarehwe sefem yesere mo awate mo ayen mo Collins Humanitarian Consult mo so yasane ni yentimi emoa se me be ya wonu mo betimi ayi akwakoye adwuma no ama adwuma na timi ye den etumpo ahwe cardboard a ye di ndro gum cardboard 1999 cardboard aden yesi o modern Ghana na plywood na dia frisa ni hospital dabi edia from animo mo nso Collins Humanitarian Consult asene sane ye beja clinic yi eletmenya na tuma kaya den efura akọwo a ukọ labor ho no mo na wode o best spread ebe free fie e de akwa na sesen ahokra madumi me na omu enye so mu wo odofo he enye so mu wo no omu di esia na se bibisa o ebi ni ho asai atete 1999 ton atete a chese ye ndisi chese ahometo se o maye adwuma na wie na ebesi ni omu nko mu omu kre ha omu nanso enye se ebi wo honom ebi na enni honom ena nema kakra na honom no enya ahibia no betimi di akọ honom enti esremo sa kakra na mobo no momfa meso Collins Humanitarian Consult asene na nye nso ne ehu hia enya be enti ne se na meka no Collins TV yesi ne ye ena ye de be ma ye manfo san se ya manfo hu hia yie ka ne se omu yie yo ho ehu hia Collins TV ti no yesi ne ye ene de be ma ye man efo yesra do fo samu muwa ye muwa mo so Collins Humanitarian Consult asene no so ye Collins TV ya dia mo so ya asene a equipment bi a akabia no so no ye de baba bebu clinic yi mu ama doctor fo na se fo na resafo ni nyina no ma ye o matimi aba be ye djuma ama o man ni so atumi aso anini aha Collins TV aso mesira wo hwe no YouTube a obo Collins TV official obo Collins TV ne kwa mesira wo emma for official no fa ka ho subscribe share like down comment se yakasaye na sankoyi a yesira mo fa enchen nipa ho adwuma ene ye empanyini se asopa wo enche asemutie yesira mo se bobeda mo comment ye na se ya mo ya baso sankoyi nso a mo ka ebaje na supu mo ede mo bidin ade ohema do kria ofema chenkwana na medeso meda meku nyina enso ase energy that's more me editor ene me that's more me karamai akese omoduma ni so ani mapa